na wiei abna de asem na maame edo aba me ne metiefo nyina anim ha ade asem pa ha chirichirim nyabotre ma ho na chirechira asem ni mu asem nyina ne se entu nsim finfini shaase to aso nyina ne se be ma bi te Mrs. Tefie e friend Kofi Reja ena na meba epeni ete ho no mo Kofi Roja do o sister fie o na Kofi Roja ne tie ena oba panyini nso te o sister fie ne obi okay maami bi nso te ho tinde ne kwa maame no efie no na yenwie enti na meba ne sua pa no to enti da bia mekọ mebusa maame ne se na meba ne dam de ne etran mu no wanim waso wane mema eneda nam se enti nam ne mema bi kwa asore na mbusa wo mo se enti me be ya na oba asore yeso asore no se obo adwama ya wuntimi nkọ enti wo mo se oba ya na otwemienu aba nam se sa asore kro na ode oba ne kọ ye no obo adwama ya wuntimi ade gidi asore ya na wo de wo behwe she hi beto leze wo ma ja hwe no ebi hwe leze de she minim gidi sofo bi ono se bofo ba na so obo adwaman akwa bi kono nsa kwa asore e na bofo bae gom gwa akwa no opie ya no so gobiom okay enti obo adwaman ya ye behwew enti ewa na me amefa adwene nam se mekọ busa maame no ti mekọ ye ene wase wone ne man ne da enti ada me ba bi na mekọ ne man ho na me ba ne na ho na mekọ bo maame ne punu se na wase me ba ne maame man ne da no wo ehwa na msa akọ bo be ma ne punu ya na me ba ne da we Kofi Roja ne punu da no da ho na mse maame onso aye me bone me ba ye me se akura ye wo mfa be ma onse wo de na mo obi me ba na wo toto papa so ti de wa ya mi nti ye ti beda na mba na kwa asore ena metena ho ena ade achi ena mse sa na tie de amaame me frebe ma ne mame na me kan chen se onfa ade hu anim kakra bi mame na me mfa nkwa kire mi kunu ese obi ehu ni se openo sa de ayese wa be hu asa wa be bokoko bi sa no o ka kire mi se wontimi ne me ba ne mobla anam si yo be ma na oba ne da de nchen no ani ontimi ne me ba no e mobra ena na clinic bi wo ho ena me ne maame no na maame ne se maame mfa ne nko okobaaye yese wonyem na msibi de awrade asa o ma ne ko cheke eni yese wonyem okay ena me ame ko yesofo no ho ade no so sa wo ye bone na wa wisimu koka de a ye de oba ne chew ne asa ahoro wo se wo ye bone na bi a wo kose bone sei na maye ye de be chew ni aye de ne asa ahoro wo te se de ya bo wasu bio no nti nkoye biem okay eze ko na wa nkoye bone bio nti wana me ame simu na me ko yesofo no wase pani asema atumi no na mini ha na wase ase ntina me hu oba na asori biem no na obi sa msa wonyem na msa o da bi wonyem na so yo ka che ne se wo mra me bo ne su ampa bo ne su enti be mfie mi ohoro ne ho foforo wa be ya abode foforo okay na sa esom ne som okay enti wo som guso osum sa enti dabi me se fu mu ko eho se no sa pani biemo se yo mintimi hunu na boy ni nim sama ba na meti dem na mawro me ho enti oba dem ho abebo no ne pani obebo hwan obebo me ba no no ne ko enti ene ya me na me sorry free dem ho ele me hie na nim ho ne me hwi na sum bo na sum wo anim ho no obebo ba ne sa oba na ye ne den se bia se so sa ka so pani biem ne bia me kwa horo no ho no so o mpani biem se me kasa kire ne yie ana me bo be ma no asunu na wo wa ro ho hyedem no onim se wo wa ba onim se mfire kurase aba enti wo be hwe wo ho enti wo be bo me ba no oba be bo me ba no woni me ba na nya kasa kasa eni wo wura ne dem me ba ne dem ho da na me wo mu no abebo no firi ne dai e ba dem ho abebo no ana me ya me panimu no me soro ye na me hia no kwa na no na me bo na sum wo bo Kofi Roja na sum ana wa ye na me se bo me wonim se obi ani ha man kan wo hwi ni ntino eye wo de ana ho eja me ko fa mata de hye na me ko madam bi ho ana ye betena ase enti ya kan asem no nam se hwe akwara na firi na kro se me ba na wa bo no a
ade a me de be ye wo no enye bi ni nti be ni mfie miensa na wo ba no enya obi eso obe wale no na wale no na je sa oba panyini no nyame nyankopon aya adom obi abe ware no very good nti ho no me kwatena ho na otwemi na me hwe ekwae na nka me kra wale na mani nya ho enso na me se waka ahwe ni nti no me ka bibia me ba ne se wonte ase da odwan de na no akoka nkyene wonte ase aye ne de nti ehwa na ofre me sister na wa abro kire no ena me sister ne ka pa ogu ni tirim se mi si so no be ma me wale no ye ka se mi nyai mi si mi nyai nti no won wale na mo wontie ena me sister ka kire me se mama na wale na se bibi ye me ba na nyuma o me de ba be di me no enye ni ena eja me so mini ani na me hwe ko mu na eja me miama no ena wo wale ena wo ko ye nti na me so me wo ba ketewa ba ako e wo ho na me ka kire me ba ketewa ne se hwe kofile eja na wo wa ha no woni unu apani yada kofi roja no woni nada enti wo fe na wo banyini samre kra de no wonya 10 years kra me ba na okay na wo de wote ho ye ni wa ye free enti me ba ne nyini ye me ka kire me ba ne se wo nyini na so ka so po na wo pena wo bewu me ka kire me ba ketewa ne sa ampa wanyini enti ye ni ho o ba ketewa no se wanyini o 16 years sa wo se enti akra no se de nkosi pagya ye no nanka wo form nti a kire no ofon timi de minima de koro sa wo se me de fun bi koma o mun kra fun me am ko na me de me fun kra me ma me ba no se o mo nye ne frɛ o mo ayanya wo mo ena wo be free me panina wotu okunu ho no wonyem ne seye ena makofa na betena ho wo be je fun ne se wo fun asai nti wo de ye call ya no nte bone se ya de agya ye ni se ho na wotie nti sa wakoyi number me number no nti mba ne se wo da ho no ena wo friend se wo me emeda o mra wo ho meda why na e friend ni ko file agya ne so me ba ne mra meda kofi roja na one oba panyini no di nkan twempna no se kuma ni nso anyini abenya mfinsi adunsia edunum eno wakwa akoyi ne phone number no ena anajo wa frɛ no se o mra me na eno wo se wo nyini enti no de ne toto ntam wofo e ma ne se asomati we say wonu kura say eno so o se asomasi de de yes wonu wa nyini nkora no wo msususo eno me ba ne se won de wo nyini o de toto se bi nipa asomasi wo mpna say ni say we nso wo bi na wo kura de waduro de wa boroso sa eno o kan wo se won de wo nyini ye enti we na me bai ekọ ho eno oni ni di nkomo eno wo ka kire no ese ni sei na waka okọ hwan ho okọ aha de ye nka sei ni sei me ba no ye ka asem no ankasa wo ba bema me ba ebema no ekọ fie ho ena ni nua ba kuma no ebo na mane ese sei na sei ne ye sei se ko file eja ne sei o mra me na ena me ba na obo mama ne lam si ena ko file eja no ye wudi ni obese odi mawu na me waye mboni sei me se wo ye janka me mpa manso samle na mba so wo school makama no atum eko amerade kra ye madoma makra na nya ba bi afa la fofura ba wo sa ba be di mewu se manfa anto na dwunum se asomasi we waye we sei enti wo ya obewu a na chese musuo we nka me sika be na me kofa koto wo dwan ami ye twa egu me ba so na no me abeda me so me mu kra so meti we me bele dada ene ontu emfrifie ho me enyam na me si ye nso so ontu say ye unua fie unua fie enti ontu ntu wo peme awedi sempa be so se me ma enti me ka sa na me ka kire se hwe ye so wasi fie enti me hunu se bone me ma de ma se no na pese wo be se no enti me ma na otwe me ensa tu safo ane de mafa eda ane de eda ho besi na otwe me ensa no ko fie na otwe me ensa ni duru ya wa anko ana me ka kire se kofi me mpesa wo ya janka machi wo wase me kra na me be chemo sa cha so ni me sister no akasa se me wontu ampa me kan na anwumre no de ko police station kofi no e de ye ko ana am sia aboa bi nka wa onye ne se nkyerɛw me de ahumobro na me kan se nti wo no tubɔkɔ ne ko fie no sa na wo be ye ene sɔre me yankɔ na me ba no wa haika anke de be fa ye e wo fie ne ko kan ya no asem ene wo mo se enye
police station asem enti no ya fa safo ane ma no no nkoda ade ya kyan yenkwa ahemfie ampa ya le safo ane no mu nyina akọ de safo ane ma no na ma de ya me yakura akase en say police ni say waka say o me na oni no minister ni so onene naaye alam si obi a wadi wonu apani de me ntra won won ne meda ansa anu ntra me so won free fie ho na we ya janka me pesa me no me de emra be he me nsem kam wo me amanka ya bebu na tu na yidi no ma no agu fom enso mra wo ho anu ntina me ma ne na watchu me ensa se wontu epon ne de ma bie ma je safo wan wasia uzi sta no ase wonene na nti no wontina fie wonam se sa ewom se wasi fie no enso emra wo Ghana emra ne nya ne dia sa na waka de onim se me ni bi ene opese wo musisi me enti ba bia me de be fa bia de ne be fa ana me kwa ahimfie onso a ene waka kire me se men saman ma saman me kwa ba wo sian wo de 3 million na ba ye enu 5 million no me saman ye mo je me o ma me tua 5 million me ko pe wo sian ho na me de tua bi se mba no wi ya me o wo school e be kakra no ba fie me so me wa ekura ase boy no so ye da ni a no no so di ye ni ene ho a ena adai sa na mka kire mba nse ompese wo mudi me bone abusunya no me yi mi hu frim na mo nkwalai munyinyinu ye na mo se me nsa anko ka ho wo hu se kwa yo mpese wo mo se ma ade ni egu mani mu ase entimi de minim de so ntwerofo ye yo nanim de oni bie emobo timi de bekọ na m de akoda ho ni etu kofi leja no afiri fie ho na mi sa nso ba na o se metu a mi ntu ni ne entu china visa abusunya no me yi mi hu frim no mo asa be fa mi emfi aduasa ni na metimi ba bi mi na bi wuye ena mo beka mbo mu nyasa na nka metimi ba bi me ne mema ti wode me abetena ha ma be kuma se ho no e de me nsa nko machi biem enti no ena mde beda mo nti kofi ni na muntu ni mame na mi sister ni ba no so obetumi ya mi ntu ne entu china sa abusunya mi ni ba bi ya mi yi mi hu afiri mu na chiri mame yensa ne me ti kofi ni de won frifie ho me se ma ade ena mde ba ha abdei mi yenhwe ni sei efri bra ono kofi roja yi efre oba kwada no ka kire ne se omra me na no wasan aye bibi fufuro bi odi akira kwada na na akura ne de wo kan aye no adana wo kan na me frɛ boy ne boy na mane no o ka kire me se opama chaw wa hu de ba ni tirimu a wo kan asa na ne sofu bi kura aka se afi ni fie ru abetu no ana me se saa de wo de pa chaw ni ho biem me se kofi wo be se odi mawu enti ufie no ana wo beko enti me ban de se wo school ka kra se o mama kwai o bebe fie me so me wa ekura ase enti se no wusuro ne se akwada no bebe fie anhwe yi a na bia boni bia kosi sa kire se wadi nkin aka kire wo se onim de ka no ma ne fra akwada no enti bibi boni bi betumi asan akwa kosi ane okay na akwada ne nso se ofre ne ka asem ne kire ndi asem no nso ka kire no wo so wanyini ye o ka so wanyini ye no no de ne toto ntem won kwala ase asuma si anyini akora we se ni sei ene wo so won de wanyini ye okay mema mani hunu ene mema mani nya eye nkwada nkete fa hwe ade we bema wasi abrabo kwa so na wo bobra bema sebe wa bobra edru wo mpempenso bi e wa abrabom ade ba ko esefata se wo hye ne nso ene se wo ye wo ho media me penkwada sebe panyini boni bi kura asem wo taaka yese nkwada no ofa wo ma e ma oyem da ho se wo hu adwemboni ono panyini a meba maame o hye ka ki pietu wo de ahye ni trim ono panyini ndi ahye ni trim se yese se wo fa akwada e ma yem da ho enti ono panyini no de wadrei wo mpe ne saasi o wo pe nkwada e odi koyi ne yem na obeyi wo yem wan hwe ya osa stomach ulcer ene be chew oyam ni de obeyi o na stomach ulcer e be chew yem no ya wo ye wo ho hwe a na enye yie bema wa hwe ase eye ma fa nkwada fa eye wo bema wa hwe ase
Baby ashas ye na keka koi kofi roja wode asem kese e na epre e de ma wo se ye ye ka se wo ba no mfie dunum wo school e wo JSS ana SS OSS wo sha oba na se wo gina so oh enam se ayam hihie nti no wo se empoma no e ya hwehwe wo pia na wada mpane so ana wode nsa e bobɔ no sa won sɔre emra kwan ko fi la eja no enti wo be se wo ba ne da ne dem e wo ne mpa so a oda be mpoma no na wa bie ahwehwe die ni bi na wa bie na wode nsa e bobɔ no enti no bia ni brain so mo dem enti bia obeba dem no obeba na wa firi mpa kese ye ne so na wada fom sei wonde wo so wonim se nkwara ne ha na adwen sa na dwuma a wodi no enti nkomo bi na no wo yi die ana o ka kire no na mse ne wo ye wudini obese obese ma ade okay e wo fie ho se wudie pa ne hia wo penti amo aba me ne se o fi la ja mfiri fie ho na won kwani fie ya hu ne mabo saa so ya ja nkan rade aboa wasi fie ni bi enti on kwani fie na me ba no so nya na hoto na me so me nya hoto me kura adwendwene ba ye no bo so me ya meti ye ni kura na yam hihie kura ato me so die enti da adwendwen ho se ma wo ma e ma mienu na be ma ba ko afa ba ko wa nware no wo sa be seketo ano no eno na me di ya e wo mi mu enti mra wo Ghana ha me nua ne se nyam na me si fie no dia e mra no ni ko fi la eja eni na me nua de wo ba nso fie no me ntu na entu kyina e bi sa me teme ho omani mbegbo mu kura no afi mai bisa ko ya omde me nam so no me ana me din ne me nyina ma me ma abeto me ka me wu eja me ma ho enti me se me ya me sa no na me ba de ye hu ali nka ye be ne dai me kura me nua no na mo ye me seye na me ba bi ama wo no de nka mo fa me ho ben enti na eja nam so wontu mo metu no ma me na me nua so oba wonti me ntu me na entu me kyira me nka ncha nto san fa me bo na abusua ni mu me ni abusua bi ala eja ne no obekọ na abusua mu enti asema me ka kire no o aburo kire wa nso obete enti na me de na ma wie no o ma hye ne ya ka me ka masemo a ka ka sama ami obu o hye pa na o de ma ba wie a ke so opese ye be se ma ade amienu no nti no na da chi ma sa de be di matem se wo ma mienu abomusuo na o so wo mani ntu enso emra o Ghana ni fie ni de esi ho asamba ni opese wo be di mi nti no ana me se mo metu la eja ma me no fira buro kire ba me so mintu o so betu me ne me ba na yentu nne entu kira man ka se on sa fa mebo abusunye se ko fi la aja no he fa de fie ne wa wotem wo me se taabuom e wo taabuom pe na wo akura ase wo he fa me wo sabro no mapapro so okay ene nkwala ne nso wo taabuom ha aha o fisku ba wo ko fi la aja no wo ye adwuma we wo taabuom ha na wo tie ne mu mo nya adwuma wo ho aha wanya adwuma wo taabuom ho okay mate meba etiefo maami asemnie ono wo kroketuam ni nua fie ena ne ma etie oba panyini baako akra no kra sori a wokọ ubo adwaman ya wuntumi nkọ enu hu sha akwala ni munti na nse won kwa sori yeduedue mu a ne yakọ akọhu sesa akra no wabo adwaman ya kofiri ajai ono ne dem ena se wo sori oda maami bi otifi o se o one me ma ne da se wo boa kofiri roja eno ono sabe wo sori a ne dem no okoda maami hwe mo hwe de ya wom no de ya wom ni maami kofiri roja no okoka kire ne se me ma sori a me kono ye mo adwaman enti wo de me ba no se wafa no na se wo pe a hunu animu kakra bi na me mfa nkobo ne papa so ni ehu se be mai abehu fie krache ne ka kire maami ono ne ba na wache na wenu no o ka kire maami anim ton munti asem yo o ka kire maami anum ton sa oba no mintumi ne mmobra me nye yie ene okọ hohoro na ade ho kọbọ mpanyimfo amane ya hohoro ne ho asan hyase a okọ na sori nyankopon adom sesei sa aba panyine no waware okọ na ne baketo abaako wosi so sa abrekura no onyanya mfinhia du no oka kire nse he sa krachi woni wo sister ada sesei wo beko school wo ekumase wokọ na bia wo mu pagya no oka so wo pe wa ware wo sister
woma ho kwan no wo fa ope ubewu ene o kan sa asem ne de to akwada ne trim se wusua ne ye kan asem so to trim a etopa enti akwada ne ba ye no se wanyini aba benya 15 years na 15 years kra wanyini sei akra ne kwa SS maami amra akwada ne phone se be ya ye frɛ we frɛ kura se ye benya krachi na yi no ma no da hwa na dwo a wafra akwada da ka kyerɛ ne se omra me na wo ne dem ho o se ei me maame se de o kan ye no abemo no se da bi mi so a o se hwege wei onu se owo boy enso kra onso mu amiasen no sa hwege wei so onu nso wo boy onso mu kra amia na de ya ne se wo mpasi ben empoma akra na da na dwo no na kra chi na bebie mpoma no na ode ne nsa prepre sorry fa ho boko bra eno na maami ya mi hye ne ho sa hwehye na wotena ho makra chi tumi daada akwada no adwen no onyane we ne pe onisika ode koto dwan ye nyina eti ana fire service kra chi bi ya wo ye adwuma e wo fire adum ha ono ane ba koche no kan ne to ho pem no owie gbo akwada na no se ma akwada ne nka ahai baabi amaami ti ya na fire service ni ne ba betena e baji tum na ye mana nanom eba mu ekotwetwe enwan ka krache ne so a ye nye kaketoa ti wontumi sa aka ne nti eno aba se krache no wasi ne fie awie ontum free ne sister fie ho onko ne fie na kina bi wankofa mususem amfama okay ena wie hati mahunu wa homa ne so osena na ya krobia asante anyanyam bia na wie one wabedwafo mo hote sei yankopon ya dom ye hoye akaka dro wase drop me your phone number to support your program. Oh, I'll give it to you. Me de besendo. Why? Me drop your higher amount na onso wetumi enya. Why? Yankopon so inshaw. Love yourself. Awiei mehu. Na exquisite. Or say please, which TV station? Oh, Utek. Utek. Why? Utek FM. Aha. Enti channel so sa. Safia Inusa. And say hello. Nana ya krobi asante. Hello Safia. Anyanyambia wo hote say. Yankopon ya dom. Yenso ye hoye. Okay. Adofoni ade hye. Maami asemnie. Awiei oba ade achia me wa ha. Yemma ononso ensemisa kwanya. Na ombusa maami. Na yenkope Kofi Roja emra homane so. Owura wo hote say. Pacho nyame adome hoye. Bra wanim na maame kura kasa ade. Wo de ne maami. Pacho maame no no. O maame very good. Ye de nyame asese wa nso wa baby. Utifie hobi. Pacho han. Utifie hobi. Sat de ekosui wo asnua be ma panyini wate. Pacho mate. Wote ne say. Okwan fa so tie no. Ene say na me ofie. Enti na ya anopa. Enti anopa na me wodem. Ana me maame nua be ma eba ba akoso wo ho. Enti me so anopa me pie no no so akodware a wa badem a obesiesie no ho. Enti me pie abonten na no so pie free me maame dem ho. Why ne pie ye? Me sister ba akono. Me maame me wo fa ba no. Ana o ka kire me say me say fie frem akomia. Ana say akomia na ade a Kofi Roja aye me pa. Ana me say aden. Ti me ka den no say tisia me ko dware a me ba be sisi me ho no. Obe bie glass na me hye me pant na ohwe me ho. Akwada na e kasa akiro. Mrs me ofa ba no. Ana e kasa akire me. Nti o ka kire me. Se wakodware awie. Ebe sisi ne ho odem. Ese satam kra no onhye dross. O se o ta o keto be di boni mu. A obe hye ne ho no. Se obe bie glass no. E pia slide ni bi. Ana o te o so twan ni sei no. Na o te ho. Ana okoye. Ti me pie efiri me dem a no pie na na. O ka kire. Na me sisa. Okay, mate. Ti me ye no na me ka say me nko am take decision so me tu no. Ti me ko village na me ko ka kire me parents say na kofitv a wo ye. Ti na me sister ketwa no.
dem ma me kan wasem no ono so aba o free school aba village waba Kumasi a obe stay kakra o say aba village I pay scarce aba back ono ka chere me say no kre dem me kan no kre pa na ono no dadam ho no obeje phone no afri sister panyin ho ayi number na ma na dwoda ho no obe friend say omna no ne nkoda timi bu fuye na mka say no wakotu no timi wakotu by force because like our 544 Mr. Penny dey see na me school na ko Cape Coast me ma me anka ntro bia ka that time ko na ka itu no timi yes na ma se me nya abotre on ba betu no ana o ma me na buy to buy obeye no na je say boy no o ma no o ko ma nka ka say o ma no 1 week on fan 2 but nipa de na yo mutum da ya na ko du 1 month 1 2 na ma me sa ba biem na ka che ne say ti ma me ba no ka che me say o kono say o ka che ne say nti o kasa che no wanti na so do kono o kasa che no wanti ade mi ame ba ata so Africa Kumasi ko village mi ame ba be lock no ma ne nda fie obiem nti me ba ye no ana me be lock no say ma ne nda fie ho because you wudini obetina fie ko be 20 years untu ahwe otimu kwa na wo ya fa esi enua enu aduane ama obi na wo de wo ti ha wo ye no timi locking no ana me bada is ne be outside na me bon amane no say okay o de ye mano 3 weeks nkan na on fa mo bo an huntu nti me bie e do no man say omra no meda ni say obi ebi ma na ontumi meda nti wa wiawia no ho anadwo no abeda timi wo ho na me ma me no outside no ofre me of aba no say one ebe kasa to the phone buy no ana o ka kire me say me nsi fie tumi be na me wo say me ka say me tu boy na ka kire ne say me nsi fie die but I'll make sure say boy no betu wo si fie de but nyo na otim ye na yetim wa bibi asia okwa ye na oba bibi asia ye na ato yen ntimi nsi fie but boy no metu no timi kasa no ka te ko no ntana jo ye wo ho me mbra nka se ye ma no 3 weeks nka ho no na me bie do no man ntimi ko bai na se me mada no outside ne se bibi ko ira I say on pese o mode ehu bi to me so se de be ya me di me ma boy na betro me bi yira metu aka na msi an so obo si ni good kura dem ho na yira metu aneka ntimi bai no enam so wia no ho bedanti no na me nim se o meda ntina ma bia to ho no me se betum anyira na akotu aka ntimi betum no se ayo wia no ho bedanti me ko da na mti se o frame phone so se me na sa betu punu no na msi me na ma betum minim se me bia ma wo no meda because me buy no me busa so meda so me bia ma wo dia so ba ampa dia me se bia ma wo beda ana me pie nti me bia me no so wo na me ba be chew ana me na wa ba chimi ana sa de kra me na mbie pronokrama bi free ha ne ko na chimi preko na chimi ti me kan sa chere no ampa oko police station ti me da na police woman we frame say many frame akomia na msi ai na kofi roja be ke say ma jene safwa na msi ai no kre na ni safwa na ma jene chechemu wom ana police woman ka chere me say eno ye ebusu asem menua na asem no ye ebusu asem ti fa na safwa man o pa akwara aketwa awe no ye ebusu asem nti ma ka chere me say ene ye nsora na adwene den enko police station te ko do na se kofi roja na ko han ka obechi no ma frame ma me no outside e ma no ma kasa say ye nsi fie nto mmechi ye te ko chechire mu che police wono mu hu say enko asem na boy need nti na police ni man bi wo ho ono de o insist say ye mechi ye wa ji asem na jirim twintwa me mesrin ko fasafo ana se masa nya botre na asem na wo kana
I say police ni better I say unye robot o nti na ye fa nipa e ma mo ye adwuma no ye mfa robot na ye adwuma o so odwene sisi a ye kura na ye mpe bone na nka mediki komani me ko bie ma no kini so ye na efi ne ye dia kini e 5 4 me ho me ko bie ma na me ko bie na me ko kuna o ba betima ba beche me ti de wo ye no unye robot dwene ne hu nyansa me ka sa che no wo no de ti ba ko kan no ka say police ni ntie de me kan nti free police man ba kwa no a ise kra no minim say 16 years mpo o ko fa na yin so na me say ne de me minim person ni na ka sa o si unim say say no akra wo 16 years na ko fa na yin chi obi na so wo 15 wo nu say 16 na o ka me de na wan kan kire say ye wo de emra nsu tia sexual harassment say wo harass obi sexually a emra ni tumi ni udi wan kan sa anso an kire me ko me no ham so kan nu sa anti ba ko no tie ni no ka kire no say the make can me right ni mum me nko ye nko fa kini ma boy no na ye mfa nko ahemfie nti de ko dru ahemfie omo frɛ na wono so de me ma no outside number ma ohene no nipa na ekosi ni so no na so daada omo enne me wa be pi so akina me ba sei saa no wa frɛ ohene bia ma no papa bi ote ye nche friend dio no so a friend de jamu se me ba be tia kan se I say omo daada yen yeso asem ne hia yen ye ko ayi ho no ahemfie ho no okan ya o say omo saman 5 million e ho na yi 5 million ma no because asem ne hia yen nipa esombo se ne bibia because enim da achi da kwa ba be what confront owura no with say ope unua kwala keto na fa no what confront ne da ma an asem e ba ye no ma ka che ne say de ho ye no die o so otuko sana mene no edi ho komo okay ye kan say obi betena nchen o say se boy no etena afie ho watena ho for some years 20 something ko 30 years ena monso mo aba betena ho ena saa nioma we yisi enti ente se ebi a mo pese mo time boy no ani na mutu no na se mo sister mo maame de ono wa manone na je se mo ma take control of the house enti na mo yesa me pacho dabi ente sa da en ade ya me ni nyina me de na ya ba me no aduane kura me mani bidi enu nti na wo ye me we se na ye me ya e wo me mu ye se wo ye wudi ni sa we nyina wo ye na me ba ne yare e ko no kunu fie no me ba me no aduane me mani bidi me de pe ba me yibi ma no kofiji ko adwuma mu kwa papa di me de na ye me ba me nim se de wo de ye nyina wo so be ye nua na sa we nyina wudi sam ne sa wo tirim se wo be se me ma de dia na me hu ni se o ye nipa bonefo bibia ni wa me ya e be ne fe pese wo se ma de okay owa de achi ame ma me mawo ensemisa kwanya ba kumienu bi wo asem ni fie na Kofi Roja akofa asem e aba fie we Black Adam or say you do or father Black Adam we also yabawa ha Rebecca Ewa and we also wa join the show no Rebecca a very good afternoon to you obo akra asembe na ubisa akra me da se krache won kasa yemu no se o wofa babi na krache ne betete ho behwe no sa akwada no mfi sei o wofa ba no me wofa ba ne de wanyini obe sei wanyini obenya 25 years obenya 25 years o se hu no ebra wo siesie no wohwe no de en wo ka obetwa tetes no ono ankasa de wanka hwe ankyere no nti me pie I say ehia nti me pie abonten no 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 so pie ana obo mama ne say na Kofi Roja na ababe no na adan na wahunu say obi abeta ne mpomam abehwe ne ho sebe taaro ketwa ne si wasere kire say obi kura na wo nje amoase enti ebi a wo hye odros nyina no wo hwe wadagam na wantumi anka hwe ankyere no na emomo opie no oba abehia wo so obeka akere wo kadinfo me kura no bi se wo nyina wo ma ye ba ko wo ni sister na ye ba ko ebe se wo mo say ma ade enti no
obi ase ente saa na ye nwanwa no enu ntina me ye me nwanwa no ese me ntina ho ma ne mese ma ade omo ni nyina ne mi sister na wa broche tobo ye ma bibia ni na wadwen kire wo no na anya bra wuhia no na o ka kire wo no obusa wura ne sa de ntina asomasi ACC no na akotete no ekohwe no me pa cho ho na die ma musa no me ma adwen se me kobo me my mama ne na ya ba ma frɛ boy no ene me sister me ofa ba no ne nyina ya hia nanka endisesi a de weekend ya frɛ wo ofa ba na obɛka sɛ ane obɛtete ho bɛhwɛ no ɛhɔ no deɛ nipa trimasɛm deɛ efisɛ ma me mesero ma nya baako why nipa trimasɛm deɛ minim onim ya efisɛ asɛm me bae no me ofa ba na nkasa boy no kɔhwɛ no ho no waka che Mr. Panyin ni sɛ yentu nipa sa akokɔ ntimi no mi ogidie bi sɛ enya de sɛ wo frɛ no sɛ ɔnka no krɛ na obetimi aka sesi de amode to wura yi so sɛ wawe mu unua pani ama wasan ebe ketwa yi opɛ ketwa na bɛwe no ɛdeɛ na yɛ adanse a de mo kan yɛnyini sɛ de mo kan no ɛyɛ no kretro do adanse a ewu mu ne de yenwa ketwa no wo school mu a ɛnkyɛ wɔn makwan anase ebetimi akɔfa no akɔsrɛ kwan wo school ama yɛ de na ba ama na ba bɛka asɛm no pɛpɛɛpɛ ɛno ne adanse a ewu pani no so gye atom sɛ ɔne no atwempena pani no mepawcho ani me ana me be pie so maame no me bae no ɔne ne da ne dem samre no ohunu be ɛno so ɔse kwan bɛ no woni di nkɔmɔ kwan bɛ no ɔfa so a wonya no ne dae maame na no ɔne ne tifie so ɔne ne ma ɛda ne maame bi so tifie ho bi ɛna mde ne kɔ maame ne sɛ matiase kwan bɛ no bɛ ma no fa so a ɔba ne na de na kyerɛ bɛ ma ne na maame na ɛma no ɛkama ne sɛ ɔbɛwale no saa na ɔne ne kae so ɔbɛware oba no aha ɛna ɔma de ne kɔdae enti maame ne ka oba no de ne ma akrache no aha saa na yɛ ne maame ne tifie wo bi efie hɔ no a na ɛsɛ de maame ne de yɛ tu no daada ɔkɔ de na maame no mutu no maame no mi sister say odi ne ho konkonsa ɔkeka ne ho nsɛm ɛna ɛma yɛtu no kɔ saa reja ho ayɛ a yɛka na asɛm yi ɛdɛn ɛna ɔyɛ ofie hɔ deɛ na ɔyɛ ofie hɔ no obi wɔ ayɛ no ɔna hwɛ so si fie no obi wɔ ɔna hwɛ hɔ ɔna de dɔprapra ɛdɛn na ɔyɛ no efie hɔ a ntiama na ka fie hɔ no sɛ wɔnya hwɛ wɔte fie hɔ wɔnte sɛ wɔnya hwɛ me ba me sɛ ɛdɛn na wɔyɛ a obi wɔ hɔ ɔna hwɛ so ma yɛsi fie no efie bɔ nso yɛ wia ne epe obi ama na tena mu ɔno deɛ na ɔyɛ ofie hɔ a watena mu abɛpem saa bere no na di wɔ no a yɛka na asɛm no yɛse no wɔte di wɔ no fie hɔ enti no yɛhu ade kora di wɔ no ade ne bɛtena fie hɔ no ɛbɛka maame baako na wɔ hɔ no a yɛpam no no yɛhunu deɛ ɔne ne ma ne ne yere te fie hɔ no a papa no yii ne ba sɛ fie hɔ no na yɛdɛn na otumi bɛtena fie hɔ wabere a ɔntua hwee ne yɛmfa nhan no ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ biribi ɛna ma ne tena hɔ nti deɛn na nam so ma krakye no kofi no ba bɛtena fie hɔ wama yɛ hwee saa mɛ no obiara nte fie hɔ ɛka maame baako no ho ti obetena ho bi aka ne ho saa na yeye enti hwan na de fie ne ɛdan no ma no ɛni obi ana de ma no aha me nua ba obi a betima firifie no akɔtena fie mi sɛ ma akɔtena m do de ma no awangwalu no ɔno so woni ha enti eno ɛde bɛ pa na besie sɛ saa owura ya betena fie hɔ no odi saa ensenhuni na wonnua betai na ti sɛ me tai na ti sɛ ɔmɛkyɛ mo wozu sɛ de ndia minnim nua na adwene nti na mso mani abere no waka kyerɛ me bɛyi sɛ wozuzu sɛ nea wo yie anya no kure nti na wo nua ne ntaa wachi meka no kure Kristo awurade ɔhata soro yɛ nyina ɔbɔ soro bɔ asase tumi nyina ewura me da me se me modua da enkum nipa na tumi nyina ewura ɔno anim akoma mu sɛ me nua me na me di na kyi me nsa no na wo so obi hunu nsa ma ade nya no na me se ti asɛm na me bisa wo no na wayi ano me se unsusu sɛ nia wo ye wo kan enye no kure nti na wo nua no on tawachi eye no kure one dia ya laso ma wakan ne sɛ wonya mfa no wase ne pɛ no kura na wonya mfa no ana me so me se woni pani na tena won ko ade okose ne pa ye dai oye wudi ni dia me di gina so no
na me ma nko fa na ansa na makoboka me wo wiasika wo yin anim enti wo se wo kɔ afei ahemfie bɛn na wokɔsama ya bɛpem sa abiri o muntimi nhye no ma o mepi so no me pa chaw tabuo mu ahemfie na me no obi tia me na anso sɛ ebi mu hai dai ɛwɔ hɔ enti wo hene ne de mini no enti de me kɔɔ no a waka sɛ ɔne na ɛwɔ ha obehunu wo hene no no enti no me sa kɔ obiem no ɛne waka sɛ waba ɛne na akasa na da oba biem no ɔde 3 million ne bae mokɔ saman ana sɛ mokɔ kyerɛkyerɛ mo asɛm enti saa nipa korɔ na mokɔ trabo ma hemfie mokɔ si ne so kɔ saman ye no ɔno ɔyɛ hwan no na ɔyɛ nana kyeame ɔyɛ nana deɛ ɛno na me wona ye bisa wona me bisa ana me se mentimi hu na ɔno yɛ frɛ ne sɛ saa nipa ne yɛ frɛ ne sɛ frɛ nana kwabena enti ɔno na kyerɛ sɛ wo mo ha da ni bi o sɛ yi o mentimi hu ti ɔno de on ha nana kwabena ba mu deɛ wokɔ ahemfie akɔ samaya ye wo ebi a wahene secretary ana ne kyeame ana ebi a ne jase ana ne mpanimfo ni bi wo ebra wokɔ sama ne yɛ sɛ wɔyɛ dɛ wɔyɛ hwan e wɔ ahemfie wo a cho no kwa ne yɛkɔto no ho anya no na meka obi no wɔyɛ hwan ansana wotimi ka sɛ wɔbɛsama no ɛma no sɛ wokɔ ahemfie anya obi a ne yɛ sama ma no ansa na abesama ma obi bia ohene ayi ni sɛ wɔn na yɛ me secretary ohene ayi ni sɛ bia me kyeame ananse mpani atena nkonwa ni bi na wɔde na si wɔ sɛ ɔba na meni hɔ a ka kyerɛ na na asaman o ansa na wo diskane ma no wo bisa sɛ ɔyɛ hwan ansa na diskane ma no me pa cho ye musa no ɛsɛ wɔyɛ hwan no ɔno ɔgye to mu sɛ mutumi sama ma no ma ne yeye yes wɔgye to mu nana kwabena enti ɔno na mo ne kasa a wɔse krakye na ba betua 3 million wanye ɔbɛsɛ wɔde 5 million sɛ de ye tua ne bi ebepi so ansa ne afra asɛm no ɛne wɔde na de kyerɛ nti wɔse wɔde wɔhene bi no mama no wɔba wɔne papa bi ɛna bae papa no nso de yɛ minin papa no wɔde ne bɛtena afie hɔ na obi a ɛnte hɔ no wɔne wɔde ne ɛba nti wɔde na why okay obo akra o de yɛmfa ne saa hanya se yɛmfa ne saa why okay okay arofo de ade hye abena cha on wo yanim ha e wo saa semi ho saa de we obo boa me kakra se obi ko saman a ya jiska de ya be saman no oba be piso die enti na te saa wa amamre sɛ neɛteɛ ne sɛ ansa na wobɛkɔ ahemfie di asɛm akɔto wɔ hene anim no agye sɛ wo saman amena hu sɛ wogyidi sɛ wobɛdi bem anaa w'asɛm no a wokɔka no ɛyɛ nokorɛ sɛ saman no ama mu a wobɛtumi akɔtusu w'asɛm ho ɛde akyerɛ wɔ hene bi kyeame bi obi bi ɛne asɛm tusuo deɛ sɛdeɛ ɛwɔ ha amanfoɔ bi tusu ɔmo nsɛm kyerɛɛ no ɛno yɛ soronko saman no ɛyɛ nia odi hyemu kna sɛ wasɛm na wo ba bɛka nananamo ɛhwehwɛ mu na wo mu ni asɛm no ɛmfa mawo enti wo kɔ saman a utua nsaman sika enti nsaman sika no na ɔmato ɔmo nsa afre nipa no a asɛm no fa no ho no ɔno nso aba enti ɔno nso ba no ɔno nso gitum sɛ ɔno nso dibe mu a ɔno nso ba be pii so ɛno na ne ahu sɛ ampa yato ayirem mumienu mu nyinaa ma yɛ krado sɛ obi abɛbɔ de nkuro eni sɛ ba akɔkɔ saman na ba akɔ no hwɛ na odi fo na ɔmpi so ɔmpɛ sɛ ɔbɛpi so a de ɔyɛ ane sɛ wɔde dwa atoa ɛkɔ na nanam anim sɛ madaroma asɛm na ebia medi fo enti sɛ bɛyɛ a ɛbɛyɛ yi ntino madaroma munyi asɛm no anaasɛ mpanifo bɛdi anim na ɔmakɔ yi asɛm no ɛbrɛ a wɔbɛpi so akɔ saman na wɔsu wɔbɛpi so ne nyɛ sɛ ayere ato sɛ wɔn yɛ to ayire mu ma wɔn ne sɛ nkɛntɔkɔ a nko mu gyina na wɔn ko ne yɛ hwɛ deɛ ho ɔden enti aba ne saa deɛ a na yɛ to ayire mu na afei obi a abɛka na abɛbɔ de nkuro na mpanimfo ahwehwɛ mu na wɔn ahunu ne wɔdi fɔ ɛne ne wɔdi bem okay enti saa na ɛma no enti yɛmfa ne sɛ makɔ samao me samao no wankɔ anko pii so saa ne yɛnka sɛ wankɔ dabi wankɔ pii so a ɛkyerɛ sɛ wabu nananom animtia nye nipa no ɔde asɛm no kɔ ɛne na wamu no saa brɛ no nipa no de asɛm no kɔ wie na nananom so mu wie a asɛm no ni nipa no nsɛm bio ɛyɛ nanano enti wontimi nka sɛ maame ne ho yɛ mahi ntimi nkɔ pii so anaa me nkɔ
ohene na sabre no ofro sabre ma mi din ato nchen ahemfi akese no kra de umpi so ayemfa wo kwa adu mo aji se wo pi so wa yi sika na wakai osama 5 million no on so den 5 million aba wa wie no ne aka kira wo say ni pastor say why say wa bu no kwase ya enti ada say woni ne mienu nyina mo ba bi hia aheni mu na mo bebo mu nkuro na mo ahwehwem no aye enti wontimi nka se na abesaman obi abesaman ama na atu ne chiame ana ne bofo se o mefa o mra na wo beka se wonko wankọ ana na wabu na nimtia enye nipa na obesaman aye no enti saa no ekurowura no asotwe bi owo bia no otumi ede mawo na wontimi nka se woni sika enti wompi so ye bobo si atwe manso eye nhye se upi so kwapem se obeji atum se bia mama mensa so medi fo na nanom madaroma momfa nche me na bia wakodwa atoa na wapachew na nanom aye hu bibie ede amawo na wontumi nka se menisika se nyenko bia de beyi ni wano wakosama me wa santehima ho na santehima abofo abefa me kwa me se na menisika se nye mfie miensa na menya sika da bia menisika wonni ho kwan eye nhye se utua na upi so na yenya kwan ehwe asem se be ya asem no a ho no ebe firi ho a emfa wowuo ana se bibibone emakuro num. Okay, Matimeda say for this education. Rebecca Ua, Toronto, Canada, enawie wo. Mechiao, why? Mechiao. Angel or say, please can I have your number? Hey, and I'm open number pa. Mem number and so dear a very common radio ya kra so. Your common kra. Nana yao and was very educative. And monsem no a mo kano. Mo kan asem esa betwe adesua ediwurem. Okay. Asemi ba ye no krache ya ye friend Kofi no. Kofi Roger. Monya krache no jataba dia asem na dia nkomo na mo ni owura anabo mo nka na ye ntie bi. Na ma yentie for na ye mo makwa abamra asem bebe da bi so. Kofi Roger ankasa de 34 miss calls on piki mu ba kura. 34 calls na ya friend no but on fa mu ba kura. Oi. Ya many messages and also so I will reply. A call all right. Here say nko na bia ka se wadum ne phone. Wa she da ankasa se won fa. Enti ye wurewura mu akọ. Ye wurewura mu ekọ police station na omokoye case na. Any officer sergeant asem kodi ni nsem edi nkomo ama ono so akire side of the story where explain bibia de amaye say owo ho ana Kofi Roger no eba ho be ye case say 2 days ni ana efiewura ne ba aloke na ontutwe ne simple ana wodware nti wo mo mfre no na onye ne key infama no omo fa phone de frɛ abrantie na ebe ye case ni ti ano no ɛhɔ ana oba one maame bi baaye ana wo be kire say ne maame no ana maame ne ba be kirem ba na maame na akoma wosoro nti wo mo de case a ono mo be ye no eye safoa no ho case no de baaye na maame ni kirem say wa be fa ne ma mienu abomu a wo peso say na busu enti no maye de o ma loke epono no ana ka say ne wo de o mo nko no mo nko bie emfama wo mo na saa ba bia ono mo wo ne de o mo ni saa case ni bi wo ho nti obobobo ba bia wo kwa dopsu wa o mbetumi edi saa case we o mbegina so na o matu no na maame na akoma wo soro ni nti wa ntie no na omko ye no na obusa boy ne say de maame ne kan say ne sitie na o say no kore ogitum ana o say ogitum de a onko no onko pachew onko pempanifo na o mehu maame na o mpachew na wontum firifie ho se ne ebeya e de asomdwie ebeba na ahade ebi ni na nka dwuma omudi bedi no enka nye no bini but maame no okan ye no wo no na ntie na mabufu no ene se omudi bae na asem sei de ebi bedi wo na enye saa case we a maame ne ka no ene ba wo no manim eye safoa ho case ene ba na nim nti de etie no ba wagitumu after maame ne call ye na wo no budi maame na asem busa no wagitumu se ampa wa ye saa de no wo fie ho no mo ampa. Okay, they are right. Yeah. Pussy for you're right. Omadjuma no omoye. And
sɛ ebi anka maame ne kɔɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔyɛ saa case na kɔn bɛ advice ne sɛ ɔnkɔ baabi a dɔfsi wɔ ɛna ɛnyɛ maame ne kɔɔyɛ anaa ne baako mmiɛn ne kɔɔyɛ na emom kofi roja korɔ no ɛne kɔɔyɛ ɔno kɔɔyɛ no ne safo aho asɛm ɛna ɔde kɔɔyɛ maame wokɔ police station ɔno akoma wɔ soro mɛboa aso ɔmo yɛduru hɔ no ɔmo sɛ bɛyi ɛnkɔ sɛre hɔ nkɔ dɛm ɛna me sɛ me ma ne nkɔ ɛwɔ sɛ ɔmo tie ma no asɛm boy ne de baayɛ no ɛna ma mba ne gyina ɛno akoma wɔ soro ɛno pɛ na mpɛ sɛ mehu me pa kyɛ ne bi sɛ me kura no me mpɛ sɛ mɛkyɛ me sɛ tu ɛkɔ ofie bɔkɔ a wona wo saa me abɛkyɛ me wo a wayɛ me bɔne no wona wo saa me abɛkyɛ me nti ne makoma wɔ soro sɛ deɛ ne wɔ ka no okay mate data ba me da ase na emom ɔba adeɛ bɛyɛ saa adwuma wei ɛde ama me by inviting Kofi Roja ɛwɔ fie ha sɛbe dwumadi a yɛdie yi yɛnyina nipa baako afa okay ɔba adeɛ agra krache no deɛ 34 or 35 missed calls plus messages yɛmfa ne sɛ ɔyɛ adwuma ɔno mu afa kyerɛ ni posi ni a ɔno na asɛm ne kɔɔ ne nsɛm no akɔ kasa ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ sexual harassment asɛm ne ba wɔ manim owura no de ne dan a ya 2 days ɛna ba ne manim ampaniampa a ɔmo hwɛ ma asomdwie bae na hɔ no na maami akoma wɔ soro ɔmo firi hɔ no obebu sakrache ne sɛ anyanyam bi nsɛm na maame ne ka no ɛnokorɛ ana ɛnyɛ nokorɛ na krache ne sɛ yɛ nokorɛ enti ɔno posini no etu ne fo sɛ ne deɛ wayɛ yi famirikan tente kɔpɛ mpanyimfoɔ na monkɔpa maame ne kyɛw wowie a wasomdwie nti tu firi fie hɔ na nyi wasomdwie na kyina bi asɛm kɛseɛ bi a ma wo so ɛne sɛ asɛm na piepie mu a aba biduru yɛnim ha yi maame mmra wo nkyɛn adesua ɛwɔ mu no ɛno na wobɛtutu na wafrɛ Kofi Roja ɛde ama me sɛ mehia no ɛwɔ tɛkɛ femfia ha ɛdwoada ɔbɔ yo akra me da se Kofi Roja baabi a wo bia we wo atmatim tabuom ɛhɔ no mo na wotie wasɛm na abeduru yanim ha yi yehia wo ha no mo Nyankopɔn boa ɛdwoada anopa tututututu wo de abro so anonkono na wo ha Kofi Roja yehia wo de obi tie ya onka nkyerɛ no obi obɛn yɛ no enka nkyerɛ no na muntunu fo sɛ omra na sɛ sie yi de ɛda fom bɔkɔ na sɛ wa ma ɛno na yɛ ana etu asɛm ba mu no ɛda fom nso a utumi fa pepa ho aha sɛ ɛkɔyɛ yi no a ɛna yɛ ana ɛyɛ yi nti yehia no ofia omra ba sɛ etuo no a de ne bɛba omra na o mekyirikyiri me bi kura course no kwa no so no kra no onim sɛ ya ha aha obi wan so ana koku ase so already de ayi tworo no kra bia no wonhunu e de sɛ meti hei enti ni nyina ne sɛ de ye kan de otie bia enkam kyerɛ no sɛ na asɛm no aba bedi ha na afei de wo ho yahwe afei ni a edi hɔ no mo a mehwɛ pa ɛyɛ maami enua na wo wa abrukyire no mesrɛ ne sɛ onya abotre pa visa wo hwa eno na ama krache na so wanya mambuo bi enya ahoɔden bi gyina so a sɛ yɛ posini no ka so wonkopa kyɛw sɛ yɛ nokorɛ sɛ nya nokorɛ wonkopa kyɛw ni nyinaa gyina sɛ opemu na ankasa se so no enti mesrɛ na ɔno no enya abotre visa wo mo te ya no ena da wo mu gya ena omunim sɛ ekyikire wo mo na sɛ yɛ nokorɛ nso sɛ ɛte saa nso dia ɛne na ne amaami kan na maami edibem sɛ te saa de a na emom sɛ ente saa na ebi a wɔtaa bi ɛna maame tai owura ne so obitu no so de a ɛne na ntwa yi enti maame no wonya abotre na ɔnhwɛ ne yenya nhwehwɛmu ne ehunu no kura ɛwɔ mu ɔma maame ne ne ma no ɛho ɛnyɛ nahi aha na afei adeɛ baako a mesrɛ so ɛyɛ sɛ ensɛm ba se ya yenya abotre titiri maame a wɔwɔ yɛ nimu yi on sɛ nka wɔde bem kwa kodifo bem an kodifo ne sɛ wotu nipa na wotu mu campaign etu safoa sɛ me ma ne meda hɔ ɛnyɛ mmra so obetu obi punu mu ana sɛ wo da no de na so obetu mu sɛ wo ma ne medam ɛhefa no wonkoda enti Ghana wo mmra ya obi tu fie na wotu no a yɛde ne far saa mmra kwan ne so
na nanka wo se maami efa so a wono afa so ma wo wura no mom ekofa sa amra kwan ne so a nyame amoa nka ne bai ekwa akodamu ama ade ache so no ko emra ni tia so akotopu no mu se nipa no osemu se wo nhemu se ni bibi wo dem ne watopru num campaign obeba na judu mienu obeda pru yatum wonye ndei omu ani ana omu ehe ne wonkoda ebia ni sika odebeto aduane adi nyina akra dem ho ne wo enti kana wo mra enti bibi se esi a yenya abotre ne yamfa mra kwan ne so ne yamfa bim ankwa godifo enti wutie yen ne se bibi se esi a fa mra kwan ne so na efatu no enke ba se enu ana wo se wontuo na wa hye ne bre no na wo se nko betimi di akwaso ye ahodo bebrebe ama wo maboa no atu no enti ama sa no ena nko wode bemo ekwa akodi ebi ni se wode aba hai ebi ni se wode aba hai tempa na abode ba ya nka ebi kura no a kan goduru ba bi a ekwa koduru ye na masre tabuo mu sa nipa no a wo ahemfie wo no a oje sika no a wonti menhwe na onyina so de se BBC ya enka wono na amana sie de ntira asem ba ahemfie nye de obedi fo odi bem no nko ane ya ne hia o na emom se be ya asomdue beba enka ne tete ho na koto ma ye no ehemfo na bu kuro bia odi so enti ba ye na afre wo mum yenu na natena ase ena ebi kuro kasa kire maami na kasa kire krachi ni bebo hu onye bieu maami so akoma beba fom atofom ama onua nya wonua so obetuo se wontuo muhia na muka ena beba na emom waji sika ne de ato wo bekom kua na nansa nkan enkoduru na nanim ena wono ana oba no obeka ne ohwo no okọ obeka menya 3 million wose menya sei no ode mpanifo na mochire na ama asem no da so da ho nyame amoa ne tuo koto aba akọbọ a sika ntwe akọba mu a na ye ho ana ma ne baaye wo a wogi asem no wagi nsanman sika no wantimi anya ho adwuma no a entimesre sensem bi se ba ma ye mfa no watra ne ehunu bi da ensem se ya asem kese ya ba frank enzi so ade bechi se dia krachi oni wonua mo wonmani bechi ne yabunu ko mu da ho afi na akofa hwan obozi we atwese kan no enzu atwese kan maami ya na koma etimi eba kase yi obonze krachi me ma nwura ho beti ane se penyai ade bechi enzu obi egum ni fiura ade nti na asem ya bedu anim na wonhwe na monye na ma asem ya da ho e twema mentwe nyankopon wa moa na ekofa bibi boni aba nti asem ba sa yenhwe na eno so yenka akra ma yemfa nsi ha na yensan ento yensa emfre kofiroja se nyamboa ejuada anopa no nkono ihia no fi ha ai omra na afi yenhwe ba bi eda no ne yemfa nto na asumdue beba aba so musika na akodi na akwab na kro ne ho de o betumi akogye o ma de o so wanko piso wanko piso dia we ankoduru na na anim dia yenka se akogye musika ekọ ahemfie ma because mbosome na se ni 29 last month and so ye to say 14 kobo some no na otwemi yenu kobo some no it is onko piece na say ye kele case ni wa ade a enye on fancy kama no okay. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to
to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.